Jo enuanima dofo a mo hwe ene de yeda otwagya mpon Nyankopon ase sa se ene de moje die mu afunsane na ketrema da bodwem moment kas otwagya mpon Nyankopon ye na nadoye e wo hoda amen ene de yedi otwagya mpon Nyankopon asempa bebrew na ja muti enkan eye young preachers na muti enkan sa entimi ameka te medi ni sabat sapon clem Misumidin the list of sapon. Misumidin the Samuel Amwakobuate. Jane de otwagya mpon Nyankopon anum asempa bebrew na asem no matuni din se bone ene ahunsunsuanso Science. na se yeka se bone ya ade anipa ya etete ono otwagya mpon Nyankopon dom bone ya ade a esi nipa ho nipa mpai bon kwan Correct. enti de nkofo timi bon mpai saa wo se mihia se ni se enso no de akwakosa ne nana bio enso wandwene ho ahu se emre bi akire no bone bia wa ye Sa. wandwene hu se ne nkura brem anane mofra brem bone bia la wo ye a esi ni kwan wandwene ho sa enti ene de he no be to twagya mpon Nyankopon ase se hunu Onyankopon asem na ene yefo na sachira wadwene enye sa bone oye bone e wo hu sunsuanso oye bone a e wo hu sunsuanso bebre intene de ye nchepi no biodifo yo na woman eti baako nchichemu ye baako ko Odifo yo na woma. Osiden Eche baako nchichemu ye baako ko. Ene Awurade asɛmba amita abayo na nkyɛn. ana Awurade ho nkonkuru pa me nkyɛn anwumre yi sɛ Sɔre kɔ ne nu kuro kɛse. ene de membra chana yi so enka otwagya mpon Nyankopon anum asempa nkyerɛ mo sɛ Ne pa mu gu wan so sɛ. kɔ Wɔn bɔne afra mo ba me. bɔne a mo ti social media so di no mo bɔne a mo ti mo wiase ana mo bɔne a mo ti mo fie edi no afra de otwagya mpon Nyankopon anim enti otwagya mpon Nyankopon se me nka nkyerɛ obi a wotie me ana wotwa me sɛ sakyerɛ firi wo ne abɔne ho na emra bi bedura ɔno ana sɛ frade no okuta ne nkrante adi bɔ nipa bia be bu obiara ten sɛ de obi anwuma esitie enti bie Revelation 22 verse number 12 Revelation chapter 22 verse number 12. Can ko Wase den hwe merebantem na mi kura maketu asem de be ma onipa biara na me kura makatua sɛ me de bro onipa biara sɛ de na adwuma tie sɛ de ne nnwuma sitie tobo Awurade na Nyankopon se hwɛ ɔrebantem na okura makatua ade bro onipa biara sɛ de nnwuma sitie enti ene de nnwuma te sɛn wa bra ba wo bo na te sɛn Asɛmbisa wo. wa bra ba wo bo no susu hu hya ɔsusu Nyankopon ma ye to so mienu no wo ba na bi akɔ enti ene de ya ma fra no be che Nyankopon asɛmi ya de to tirim sɛ sachawa adwene na bɔne a nipa no bi gye no esi nipa nyoma ho kwan bebre ebia na wo pawo ebia na wo sika sɛ menye ka hunu sɛ o ma fra brem na ye krɔmfo na wo hia nipa sika enti ene de sɛ wanya ne sa emfa nkɔhyɛ wo maame bi wanya ne sa emfa nkɔhyɛ wo nipa bi sɛ ɔno na esi wo hira nkwan every sɛ bɔne ya dia esi nipa nkwan pa ebɔ nkwan enti ene de ya mo fra ye tumfo sɛ hunya wo ye na sa kyerɛ wadwene enya sɛ otwagya mpon Nyankopon se okura makatua adi bro nipa biara sɛ de nnwuma sitie kenkan ni kɔ nto aso no wase den wase kɔ mene alpha ne omega wase mene alpha ne omega wakanifo ne wakyidifo mfiti ase ne awiye no mfiti ase ne awiye nsa wase mene alpha ne omega wakanifo ne awiye wakanifo ne wakyidifo mfiti ase ne awiye wase okura makatua Hadi bro ni baby asa de nnwuma sitie zene dey adwamafo na abo asakyerɛ adwene hena dey nyamafo na ati social media so yes asakyerɛ adwene reply from your sins every say na me bedura onipa ba ye ba obi ba be judge o Kristo Yesu ba be judge nipa no minum esa say enipa no bi ye bɔne abonsa na hunu sɛ Awurade Nyankopon ma na to so mienu no ya pen nto fa kwa no bi so ahia Kristofo tene de me kasa nte sachawa dwene ate sachawa dwene na Onyankopon ma ye to so mienu no wanya bi akɔ verse number 14 wase den o de verse 14 no be Galatians chapter 5 verse number 19 Paul mo atrokoma Galatifo wase den etie ntichemu a edunkro kɔ eti fi asɛm wase de efro nipa su wase de efro nipa su ba na honam nyuma da di pefe na honam nyuma ni da di
fefe. Any adwamanbo. Any adwamanbo, adwaman. Anybody be to social media, young man fata. Sir. Or run another Robert tour. Or young man fata. Nini Naya Bones, how much is a yaw, the berry as so correct. And then I am Bama, I am German for such a argument. Amen. Why are Bama and German for such a argument? As I said, Chris or Yas, Chris on the say, why, or a bantam, nowOkrana Katia. Had he brought the piano at the university, since the end of Bonnie out to social media, she is a child and what's it. And I said, Maybe Bedra. Who now quite be out the bias out Bonnie. And say, Mray also such a argument. A drama boy or Mimian, say, or be out or some bosom. Oh, was any back on only on Uncle Pong in Tama Pam and what's it. Her son said, why don't Uncle Pong as a Jansunti or Sandy Panuyo German for. Ana Obama a branch ababa wa onware. Now so ono yanko Obama twempena. Hano so ya jamamba e sini ba nkwa ibon kwan ye pa. Enti ene dey mo ya sa nyoma yi mo sa cha ma adwene. Every say e jamamba ya de e sini ba pa ibon kwan. No royal schools so ampe. Enti Bama na oba a won wale a wo yes ade we no me nimre ye ka cha o se sa cha adwene. Namo nango bondo emetina mu sadia be ya obetim da bob ombra na wo so obo ne maye to so mienu na na nkwaje amakra obama bu so ho no ma otimi sha ba sa bemo oba won ko no atade ese ni otimi sha no sa na mba nso ma mo se ntade bo no so mo nsa kira obama biala obehwa oba sa no wakuma mu no na bo adwaman wakuma mu adol ntu ni na bo adwaman nti royal school so say yan kasancha say wo say nipa ko no yo dwamanfo sacha adwene anya sa emra bi bedura wunya sa kwan ni bio na obeka se me kan so na aka akire ena ya wanya asemi tie ma asemi wura mu na body biala wo ya na sacha wa adwene wo so wo ti asore fie a wo adwama wonya nyoma mfata no so e wo so sacha wa adwene na onyankopon ma ye to so mienu no wanya nkwaje amakra nkan nko efin adia oni nipa taye masturbation no aguni ni bedan fin lesbian no aguni ni bedan fin gay no aguni ni bedan fin nini na ya nyoma eguye ni bedan fin what ya oya masturbation o che cho bema wo ya nyoma fata adia we ya adia royal school so say me nkata ncho say enya sa obane ma ye to so mienu na wonya nkwaje ma okra esan say e sini pa ibon kwan na ya dia etia wradi nyankopon no na ese seye so entu yo bia wo ya masturbation wo yo bia wo ye gay wo no yanko be mada sa no ma ya dia bonsam na di bawiase sa dia ba ya awrai Yesu Kristo no ne ma obechi o mako seye mu nje ne de ma ho kwan ma bonsam ntwe ne de me kasa cha se ma ho kwan ne de ye nche pi ya be chacha se engu ni pedia no fi na already nyankopon say ye ni pedia ayo nyankopon so dan enti ni kwan se nyankopon so dan no gun fi enti ne de ya kasa cha se ni kwan se o ye sa nyoma yina mu bi enya sa o gun ni pedia no fi nkan ni ko ahohwie obema pa wuti wiase na wutimi koto atade 10 million na wase I was a brown man, comfort me, Jesus. Nini na ya ko hibra. Obema waware. Wundi yira dia ni onu akwa bonte. Awa ko 20 queen 20 series. And so pa so le kura. Otu akwa so tia kwa untia. Nini na ya wo hibra. Emfata se o Kristo ni udi akire. Enya sa udi akira. Kristo Yesu ni se oba. No rebantam no kuna ka tia di body pe bia se da university e enti so abra ba ye esan se wo ya abaiwa wutimi koto enyi 10 million guti so se wo ye wutimi koto atade ananafo atade na dia se oni badua enini na ya nyoma esi wo ni odade nyankopon entem kwan entena dey wo ya sa de wo ya wo hwie eya nyama mfata ya akofi bra idi sacha wadwene na o tede bonyankopon ye wo ho mewura nkan ko abosonsom obia na osuma abosom bia me ne de me ka cho se sacha wadwene wase enya sa awrade nyankopon se oba
na okwana ka jadi bro ni pe biara se da university e enti na dey abosonsom ya ade a esi orade nya oni orade Nyankopɔn ntam kwan abosonsom ya ade a otwadi ambo Nyankopɔn pɛ enti na dey wo so bosum asakyara adwene ate na dey sakyara adwene na yensam ya na dey de bebro yi ensa tawfu ni ebone ho enya sa abosonsom de ya ade a woni orade Nyankopɔn apam na emute se orade Nyankopɔn se monsom no Adi Nyankopɔn si ansum ni ndi ni mransam so enti se wandi adi Nyankopɔn mransam so dia oba wanhwa na wantimi anko bi korɛ edutuo obi timi koto obi anyinsen no akwa to edo dia besen no wonyim no akwa to edo dia besen no family planning na hodo ani pa no bi timi ye family planning also si mi hu bio no akwa ye ni na ya dia enfata se okruso ni wode nko wuram korɛ edutuo uko to edo se nsi wa wo ho kwan okristo ni sacha wadwene na ma orade Nyankopɔn do be wuraw ena se mra bi beba o be ko ojase hyiam korɛ ojatadea mu ebe show sa anyeda ntene de ade a ye ka ne se hweye na sacha wadwene na orade Nyankopɔn be hu mɔbɔ ena sa utu edura hweye uyo obi a usinyi sa kwanya hweye korɛ uyo obi a usinyi sa so hweye korɛ enya sa orade Nyankopɔn bufu so be ba so o se ekwisofo yetie sansem yie korɛ se uyo obi a usinyi senya uno obi a wakum ni paepe obi onu ma wabusa no so wanyi sen ato egu nko empren so nini na ya ade a emfata izitu waku ni panso emra bi be barade Nyankopɔn bebusa internet day why ni sen ato egu a kwa osofo ho ne ko se bone fache enya sa Awurade Nyankopɔn ba ansha no anya bianko Awurade Nyankopɔn ba ansha no anya bianko every say o se won ne alpha ne omega ifiti ase ne aweye o ka ni fo ne ochidifo internet de chacha wadwene wate na ma Awurade Nyankopɔn no mawurawo enya sa bonsam ahum se Awurade Nyankopɔn ma ye na etoso nyenu no ya ben into obeso fa kwan mi so adi say nipa